Ose apam no ne atwere no anase the covenant and the blueprint. Abusiafo na woche asan akọ abeto yembion yebeda twedi ampon yankopon ase se aye ne pe na eda so eti enkomu kwata mu nyinara adesua na ye ne wusia no yato ne din se Exodus enwoma no na ye ne wusia Israelfo akwantu omutu free Misraim nkwaso mu ede kọ bọhye asase so emusua hunu no na yegusuara yesia na yabeduru adesua etoso edu atifi asem no ose the covenant and the blueprints etwe ho abasisia. Or would disaster on your mobile betna anytime at any point we are. Now, the any courageous to say, and somewhere Radia Canina, your willingness is or the mind. So the power of obedience, Ankasa comes from you. It's very expensive. Or no boy here, or one that says selfish row, a bag, a bewuje. Constant and consistent way of living be a was a Omande share adofo mu tiefo mu amohwe na mu amutie nyinara ye bema mu akwaba na afi ye de nchaso nkonso na me ngaje nkwapa Yesu Kristo so edema mu nyinara kusa na emidi kankan ye kota mu nyinara no wusua adusua ya to ne din Exodus maboafo no aye krado mu babeboa na afi de adusua mu mpensempense mu ede abremu ansana meyi omo ede akyerem no mayenkutie anwum free harmony so mbrasisia. Pacha,
Yabeda harmonies ase wo amunyuma omudi adi edition ni mu ede a mayen sene na me kana maboafo no ayekrado meyi omo achem na ansa no ma memfa asede mu odin pa emfa matre ABN Ghana TV sana Hope TV Ghana sa adwuma ko mienu afa TV adwuma ede ato omo so ne omo ya ne se ye ka nsem na omo so bebo hu dawru ede acha mansan nyinara enam se wondwuma die no eya na sikasem ewu mu kakra ni ntino ankwankwa na toto emwa kakra na afie omde bo omemi omum fidie mu se wutie wo hwe na se wo mwa bia episode bo asa adwuma ko mi ya wo number na egu yemfoni na ne so fa na frɛ ubejo so kakra bia no fa bo asa adwuma ko no nyankopɔn so ebe ehiraw mawie ni saade a ene na me behwe fidie mu ase na afie adusia anasemada maboafo ye didi akyem afie wi a afie ya hwe adusia enimo media mo son for Bismarck mensa ende yeho adom me wo openi Harry ntim eka me ho a so openi Harry emo akwaba yeah me da se pass and then so what's me abeka ye ho na fe mi ko manima openi kire so ene ho akoko eda koko kire eda emo akwaba yeah me da se say then so what me aba na fe me ko manimu nso a ne oti eto no ano Foster Twum nso na eto no ni Foster emo akwaba that's say and then so metons afro what me aba fidua mu ase onyankopon enhira mu nyina ase mo de odo abo odomu and then na ye besan akata ni na mama elatre abompa e de amaye ajapadefo ene su biem ya ba wade sua bia ye ne afoforo beche de wodi amaye e wo Sabbath school mu yenim de Yesu ya adwuni su na emum ye bie ya no ma kronkron kasa mfa ye mu na de wo pese ansem a ye de gu afidie su ekoye no intimi nkoji akra hye odi no nyam fa ye mro ye ne yesinto cheye na ma ye nye wadwuman akokoduro mu se de wodum no pesitie Kristo Yesu di mu nti amen good yes yeah last week no na ye hwe addition etoso enkron no na ye hwe sene onyankopon oni Israel for ni deal in terms of nemra what the ma womo na fe sene omo de emra no ebedi adwuma yehu enema ebebre ewo honum say this is the first time wo sharing with YouTube obetimi subscribe your channel we so now de won san amia adoma so na kyese sa adusia ya ye na post ya won so ye first won sa ebeka won sa cancel won comment na so na so awoso akwakoma obi se na ya mo wo ne ma so edebre no sa adusia we won so nsa kan na so awoso ede akwakoma obi na fe so se opese otie yes previous lessons na ya especially lesson 9 wa okoye channel ho na obi hu lesson 9 wo ho bitimi ati na ye hwe emransam awodo anyankopon edema Moses
ne okwan a Israel for no fa so edigi dwuma ene Yesu Kristo nso ba se ne obeye interpretation of sa emra this week no ye ko yenim ne ahwe wo se apam no na afi atwere no or say the covenant and the blueprint enti eno na sa na otwemu so mabo afro no eba beboa na yahwe yenka abosam no yefa afri Exodus chapter 24 verse 3. Exodus chapter 24 verse 3. Mighty Radiasem. Na Mose ba be ka kire we kan Radi nsem no nyina ne atemu nsem no nyina kire oman no. Na oman no mu omamu no nyina de ene kroje so se nsem a Radi aka nyina yebeye. Amen. Amen. Good. So this niema we nu ye koyenim no I think sen kabosem we bebam na fe ya mu bebam bebre na fe yakasa ho abra Moses eba beka onyankopon asema oni na kae eche Israelfo no mu je so se ne onyankopon aka biara no omo beye but ye behwe se sa na ekoya ankosanso na ninsunsanso no eti sen great yenim se onyankopon Israelfo no na yenyina yenim so nyankopon ne bo ade afenso ono aso na oye yenjefo enti ni desire na se de biara one onipa ebetena the same desire na no wo ma Israel for no se omuhu ni so ono ne bo omo afenso ono na je omo free Misraim afenso owo desire se oni omo beba betena anytime bia at any point bia obeka omo ho ewo won fellowship a omo no enyamo na nipa na wo hwe ya yonkofa krompo de mo a woni nipa no enya ayonkofa the more na ayonkofa no de emu shekina and God want to establish that relationship on Israel for no ewo ye behwe se ne sa relationship we esi ekona fe yahwe addition so a yenso betimi asua afrum first of all no was the book and the blood enhoma no ene moja no ade bi si wo Exodus 24 verse 1 to 8 yenhwe ne ewo hono na fe yenhwe the kudentia sade isi ni adisua betimi anya free ahase Exodus chapter 1 to 8 no mighty Radiasem. Atifa sem say wafre Mose ko bepo no so na Mose die oka kire no say frubra Awurade nchen woni Aaron Nadab ni Abihu ni Israel mpanifo no mu adioson na momesori wo achirichiri na Mose nko entwimpini Awurade na won de won twimpini na omano ne no emfro mma na Mose babe eka Awurade nsem no nyina ne atemusem no nyina ekire omano na omano mu nyina de ene kroje so se nsem a Awurade aka nyina yebeye na Mose twire Awurade nsem no nyina na otua ahemansi eforibuchia bepono so ase ne adum dumienu se Israel musaku dumienu no ano etie na osoma Israelfo no emu emrantie na odi anantwinini kobo ohye afode ene asumdwie afode ema Awurade na Mose di moja eno efa gugu nyawa mu na moja no fa nso ohwiegu aforibuchia enu eso na ofa apam enwoma no na okenkan gu omano asum ena ose ni Awurade aka nyina yebe na ebetie na Mose fa moja no epete omano so na ose hwe apam a Awurade enemo apam ewo nsemu nyina so no emoja eni amen. Amen. Great. Yenhwe openitre sa yitu asem no mfoni ben eni twatre ekire ye onyankopon je opeso je na woni ye tra menyini bia ade na menim se kane ne titimrem se busuamu entokwa na manso si esi abusua no mu nipa no bienu ntemu a dia no motaye nse abusua pene ne trase no afre ni mano ana no fasefo ana abusuafo no a wo mo afono bienu na no mo aba okay no mo atenase
ne yɛaka asɛm no na ɔno nko a wɔ ne mpanimfoɔ ofio mpanimfoɔ na so wɔn ka asɛm no nyinaa wie na de obɛdi fɔ no ɛto da bi ɛsi yɛgye wakokɔ okay deɛ mu ɔden paa no yɛsi yɛgye odwae na odwaa no yɛgye wie a na akokɔ no yɛgye wie a ne yɛtwa ne yɛhwie ne mogya no agu mpanimfoɔ no wɔ nsɛm bi a wɔn ka ɛde ka ho sɛ de bɛyɛ a bɔne no a anaa kita deɛ aba ama tete mu aba no mogya no bɛpepa ne nyinaa firi hɔ eti ya na ɛde hu hyɛ abusua no mu na wɔn wie a aboa no ayɛ kon no wɔn ayɛ dɛ wɔn anoa de anoa aduane na fɛnu no nyinaa papa mu bɔ wɔn ntam no wɔn atena ase na wɔn adidi on sɛ tete mmerɛ mu no yɛn mpanimfoɔ no yɛ nneɛma bi a ne yɛn te aseɛ sɛ wobɛkɔ na table baako ne nipa bɛɛ 8 anaa 9 na wɔn atwa ho ahyia ne yɛde aduane wɔ nsatom no eti de nsatom ne yɛdi nkɔmɔ no wɔn kasa ebi na nyame ne Israelfoɔ no yɛ no enti me die menim sɛ yɛn mpanimfoɔ no sua saa die efiri Bible mu enti wɔsɛ mmerɛ a Mose nyame frɛ no ma no kɔɔyɛ no wɔbɛyɛ deɛ bɛɛ no ɔbɛyɛ ɔbɛka ne nyinaa kyerɛ wɔn no wɔn sɛ deɛ Awurade aka ne nyinaa bɛyɛ dɛ Satan bɔne atie ne nipa ntem nyame ntem ɛna sɛ nyame pɛ sɛ rekindle that relationship ɔpɛ sɛ ɔtwe ba ne nkyɛn enti kwa bi ɔbɛfa soɔ ama ɔne nipa ntem asa abɛn no ɔbɛfa so enti first one ɔde na Moses so ɔmo hunu awura atie Awurade ne so ɔmo ɔkasa na ɔde ma Mose ɛna Mose twerɛyɛ ɛna ɔbɛɛ no wɔn sɛ deɛ Awurade aka ne nyinaa bɛɛ dɛ ibɛdi so aha ɛna fei Mose ka kyerɛ mmɛma na wasafrom sɛ monkɔ na monkɔfa dwani Mose akosi afɔre mu tia no ne yɛnkɔtwa te sɛ deɛ ne yɛn mpanimfoɔ no yɛ no yɛntwa ne mogya ne yɛmfa mpete hɔ wɔne wɔn di nkɔmmɔ wɔne wɔn kasae book na Mose twerɛeɛ no ɛna wɔne wɔn di ho nkɔmmɔ ɛkasaeɛ ɛkyerɛkyerɛ wɔn nyame asɛm nyinaa wɔsɛ deɛ onyame aka ne nyinaa yɛbɛdi so communication very important onyame kasa kyerɛ ɛwɔ no twerɛsɛm mu na Yesu ya kasa kyerɛ no wɔ mpaebɔ mu na sɛ yankɔ nyame hɔ ama na ankasa ankyerɛ yi a yankɔ busua pani no hɔ ama na ankasa ankyerɛ yɛ ntu yɛfoɔ nsiesie yɛ ntɛm a ɛbɛɛ dɛ na asomdua bɛfie to nyame asomdua a wɔpɛni nti no wɔse the book no ɛyɛ ne twerɛsɛm no a wɔde maa Mose tete mmerɛ mu no wɔse Mose kɔkae kyerɛ wɔn mu ɔkan mu asɛm nyinaa kyerɛ wɔn gye to mu na deɛ bɛɛ na Mose yɛyɛ ɔtwa mogya utwaboa emugya fisi ese bogya enhwie nwa boni fafiri yɛ dɛ emma tuwenum nyinaa na yade a na point to Kristo Yesu obɛdɛ obɛbade ne mogya na ba bɛte ho na wakan ya bom yɛ ne nyame abom yes ayade sua kɛseɛ pa Mose at the bottom of Sinai no ade oyɛ yɛ no ɛna utwa mogya no ɛna wɔso ɔde yɛ dɛ wɔde bi bɔ afɔre wie no na de kae wɔde pete wɔn so ɛkyerɛ cleansing ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ hohoro ho bɔne ɛde bɛ ne Yesu Kristo mogya no ɛyɛ ma yɛ ɛtew yɛ ho ɛfiri bɔne nyinaa ho na saa yɛ dɛ ɛka yɛn ɛbata onyame nkyɛn ɛde yɛbɛ onyame nkyɛn enti adeɛ a Mose yɛɛyɛ no ɛyɛ adeɛ a na it was pointing to the Savior to come sɛ yɛsua no twerɛsɛm no onyame kasa kyerɛ yɛn aberɛ nyinaa na ɔtu yɛfo ne yɛtie n'asɛm no a wɔsi Yesu Kristo mogya no bɛdɛ ɛbɛtew yɛn ho na bɛyi bɔne ho keka nyina wɔyɛ ho nyinaa afiri hɔ na somdwe sɛ deɛ abusuapɛne no ka wɔn asɛm wie a wɔtiesie ntɛm wie a wɔn nyinaa tena ase ne mu didiɛ no daakye Yesu yɛne Kristo Yesu yɛne ne bɛto nsa adidi ɛfiri sɛ ɔno na de ne mogya no abɛ dware yɛ bɔne nyinaa na waka yɛ ne Yesu nyame ayɛ dɛ abɔ mu na wɔsɛ mommrae mene mo bɛto pono na mene mo ato nsa didi ɛde gisɛm kɛse yɛ hɔ no ti yɛnka wɔ nyame asɛm no yɛnka ne yɛnsua na bɛtumi aboa yɛ akɔni asɛ nyinaa mu amen that's why ne saa ɛde ama yɛs ase yɛtoa so a wɔse seeing God yɛhu nyankopɔn no ɛno no ɔde yɛkɔ Exodus chapter 24 9 to kan Exodus chapter 24 9 to 15 no yɛnhwɛ experience bi a children of Israel omuhun wo hono Exodus chapter 24 9 to 15 yɛnhwɛ asɛm a ɛwɔ hɔ 9 no say ɛna Mose ne Aaron Nadab ne Abihu ɛne Israel mpanifo mu aduoson efrokoe na wohunu Israel Nyankopɔn no
na ne nan ase te sɛ adeɛ a ɔde hoaboa a emu tie ayɛ na ne nana te sɛ ɔsoro paa na wantene ne nsa anka Israel for mu atitire no na ɔhwɛ Onyankopɔn na wodidi na ɔnomwe na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ foro bra me nkyɛn bepɔ no so bɛtena na mɛma ɔboɔpono ne mmara ne ahyɛdeɛ a matwerɛ na akyerɛkyerɛ wɔn na Mose sɔree ɔne n'abɔfra Yoshua na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn bepɔ no so na ɔka kyerɛɛ mpanimfoɔ no sɛ mo deɛ montena ha ntwɛn yɛn kosi sɛ yɛbɛsan aba mo nkyɛn na hwɛ Aaron ne Hur ne mo na ɛwɔ hɔ sɛ obi ɛwɔ asɛm bi a ɛdi a momma no mmra wɔn nkyɛn up to 18. Okay, 15 it was okay. 15 no say na Mose foro kɔɔ bepɔ no so na mununkum kata bepɔ no so na Awurade animonyam bɛtena Sina bepɔ no so na mununkum no kata so nansia na da ɛtɔ so nson no ofiri mununkum no mu ɛfrɛ Moses. Amen. Amen. Good. Share this experience. Siahuni yi Israel for yi nyai. Ehun for need to say Foster. Yeah. Very interesting. Very amazing. Because we say 18 or free Nyankopɔn kasa kyerɛ Mose or bɛka kyerɛ no na ɔde blood ne seal the covenant between the Omaka and the Nyankopɔn aka na kyerɛ sɛ either kan a cleansing and no ahote ne bae no na nyame ma mo ɛkɔɛ na nyɛ Mose nko a na ɔne 70 elders and ɛkɔɛ including Nadab and Abihu, that is Aaron's children. Yes. Na mo kɔɛ no Mose nko a na ɛforo kɔɔ Nyankopɔn nkyɛn. Yes. Asana Mose kɔtena hɔ 6 days, the 7th day no asana nyame eyi no akyerɛ na ne glory no ɛkɔba saa 17 na Mose say na Nyankopɔn ɔnti ampa nti na kyerɛ sɛ de Mose de bi ɔbɛka no saa nkrɔfo no ɛhu Nyankopɔn animonyam saa so na ɛkyerɛ sɛ nyame te wo ho a bɛhu Nyankopɔn animonyam we kwa me kan no na me hu sɛ ɛyɛ the kind of prototype the tabernacle the outside the holy place and the holy of holies. That's right. We say Mose kwa na ko ehonomo a de mranse ne ma no sa mranse no so na share the holy of holies. Yes. Play on. Yeah. Very good. Asana maybe ayi show bread ni ade no di pitipiti na asana outside no sabe pepe tie ni na eda di kan point to Jesus Christ. Yeah. Na adaka na na say tabna temple no a umbesi no ni na ekire so ati say yanuti se nyamete ho a obehu Nyankopɔn ni monyam. Very good. Having said that no yehu say omoni Nyankopɔn eti upon edidiye because Nyankopɔn etu upon to edidiye kire honored oye very honored monyam eniti no obi biara nyame de ne sabe kan no monyam hye na wotini Nyankopɔn etu nsa didi na wonwo a enkire sɛ automatic no you are forever cleansed and you are forever saved. So nyame safo na etimi ene Nyankopɔn didi ye no ekiri no yehu sɛ aroma mienu no Nadab na Abihu no omsa kwa ya sonten sa ntide na esiye nyame den ikunwo omko fa tamon so ya nyame se yemfa eja nomkofa foreign bi ebeka yes omko no no sa ma bobo ni ade nyame ekunwo e kire yen se
yɛkɔ nyame akwantu yi enam wiase akwantu yi yeah nyame yɛbɔ yesu yɛate yɛho nyankopɔn mu nyam so enye guaranteed say yɛkɔ heaven yɛantra nyankopɔn mu nyam na isa yɛchi a yɛbɛsɛ nadap ne abihu nyame betwa yɛn ɛno nti no sɛ yɛtena nyame ɛbɔhyɛ ni mu na nyame ɛde ne mogya no ɛti na yɛkonya a privilege sɛ ne nyankopɔn bɛdi nkita ho na ɛni nyankopɔn bɛdi nkita ho so a ɛboa yɛn nkasa yɛasetrɛ mu ɛne daakye mu nyame nkan ho ɛwɔ n'adom ti amen that's it foster why are there pass wajebre na wacheche mu sa yɛbɛkɔ yɛnim na afei yakɔ akɔhwɛ ɔse the power to obey etumi a yɛde yesutie yɛnhwɛ ɛno nso sɛ ne Ezekiel ɛde ɛma yɛn na yɛnhwɛ deɛ sutie ɛyɛ ɛwɔ ya abrabo mu adwumadi a sutie nsudi ɛwɔ yɛn abrabo mu yɛbɛkɔ sɛ wɔwɔ kyerɛsɛm no a na sɛ wutie ya bie kɔ Ezekiel chapter 36 26 no ekopem 28 no yenhwe afutusam bi a ewo hono na yenhwe ne ebitimi asua free Ezekiel hono Ezekiel 36 no 26 to 28 no yenhwe sitie ni dwuna pen ho say na mema mo akoma foforo na mede honhom foforo mahye mu na meyi obo akoma na afiri mo honam mu na mama mo honam akoma na mama wo honam akoma na mama mo anante mahyede so na mo hye matemudie aye na mo hwe matemudie aye na mo betena asase a mede mema mo agyanom so na mo aye mema oman na me so maye mo nyankopon amen yes Obini Harry mfuni be na Ezekiel itwa kire yen wa hai that's it. You have a You share additional say the power to obey. Not just a power no and you find it be free about. If you nipa ye mre ye bubu Brunibeka say we are fragile, we are sinful. But if we have all these weakness or deficiencies, how then can we work with God? That's right. Because He's the exact opposite. But Usha or say the power comes from outside of us, not within us. But we have to have the willingness to do God's will. This ye pese ye nyame adia. Na ye pese ye nyame ejuma. Ono no be my sa power. The power to obey comes from Him. Bibia ni ho ayetimi ye ewe ya brabo. Bibia ye pese ye bia no. Say ye willingness ni ebusa. Or the mind. So the power of obedience ankasa comes from nyame. This is a bomb pie say nyame pese me ye wajuma. Pese me ti wasema ya request say ye pese ye tina senior ye nejuma. Into osa granting that power. A power bia enye obia na enya. Obi o ha waka bibia on tiase. So now the can sema no atiase. Is because nyame adomo with the power of obedience. Okay. Say upese uye nejuma into the amount. We share Paul kind of very easily what I say man very interesting. Yeah. Just one line. When I'm weak, then I am strong. You hear 2 Corinthians 12:10. You hear New King James Version. Also, say me emra na me say nya ho. Just say bibia wo pebia wo nyame ho no. Immediately ohia pe na when you supply no from God. Now say if we have this power, now we get it from God. Now we use it to do His will. Then we align perfectly with God. Did your person here no? It's me here. Okay. Now the person here no see you straight away with the new. You here perfectly aligned with God. You know the power to obey. That's right. I know as you bohum paya. What you doing? The last way I mean woman say the obedience which was the obedience of God. Obedience is a gift to God to the willing heart. A gift from God to the willing heart. Obedience, achedia or the mouth. So person in Juma. Me that's it. That person the kakraka. Been to us one say
onyame wo maye honhom a ibetim dia so no say emra David ye bone no wo Psalm 51 verse 10 was create in me a new heart. That's right. With a clean, a new spirit. Said the baby, oh, Nyame do penny kuma, a mrinina, a banning chair, and into Ezekiel cano. No one in the walker. Yeah. For say, God will give us a new heart, a new spirit. Say, I beat me, dear Dinim Ransom. Bonnie, I say, Bonnie, dear them. When I may home no qua, and he beat me. The debena, a quite best when I may befa. Akumano, see a kakuma, and one wadrine. Akuma no adwen no nti onyame honhom no betena ya adwen mu betena ya akoma mu a de onyame pese enye bia no ye betimi aye ne din mu nti amen amen medam ase se mo aboa ma ye ko addition ne se ne esi ko no abusiafo yedam ase addition etoso edu no na yegusuara ye no hwe mu asem no yanto aso e was in the midst of his people and as a one in crop mu no yen hwe se ne na edi kan ekan no de bia onyankopon epese obetena ne nkrofo mu no mo ne nya ayonkofa amapa yen hwe se ne niema bi esikowo Exodus chapter 25 1 to 9 no yen hwe nsam potitru bia ewo hono mo Exodus 25 1 to 9 no tifasem se ntimadan aforibode na Awurade kasa kire Moses ka kire Israelfo no na o mama me maso aforibode obia na kuma peno enchen na monye no me maso aforibode na ye ni maso aforibode a monye no wo nchen eno sika dwete kobre mfrafrae bibre asawa ebredum kojan asawa fufu emrechire nwi adweni ni engoma wahye nokoko sukraman engoma ene oku enua kanea ho engo osrango ene nnuhwam a wahye ho aduro apobibrebuo abo ene abo a wode besisi afotade asofotade eno ne adabo enumu eno na ma wonye tenabia konkroma me na mentena wo mu senia mea merebe kire wo tenabia eno tibia ne ehwo no manyina tibia no sara na monye amen. Great. Yen to aso na yen hwe openi kire yen sanhwe mfoni foforo a wo twakye in the midst of his people and as one nkrofo yen hwe mfoni a wo twakye Moses wa ase te say entina sabre na onyame wonka wo ho ana no ka wo ho woni di wo manim odi wo machi odi wo nchemu bonkum ni nifa ene oni wo mutu kwai na fe adenti na fe de adru brebi wo se metina mu umienka hu se Moses did the 73 people no yede eko soro onyame ayi ni hu di a kire wo enti there will be a new life in the 73 people no moko ye no na congregation aka no so enti nyame se 70 yakwa kohuma no nyam dia imi hu di a kire wo mu nyina enti wodi ka kire specification nema wo mu fa emesi aso da fise na ye nipa nkwaje ho adwuma no wo wedai Yesu Kristo ba beye enti wo kire wo mu sika ane boden ahoma emrichire ayi ni chese enwan chese eniema ye durable eno nyame ka chense se de me yi kire wo no ye ne sa pepepepepepepepe enuanom enkwaje is very expensive ono oboye no ono ane se sa firi soro ebaye ebewuje ye and we say munsi aso da no mame said the beya mede metra mumu if there's any place here Israel for womuni eji na omudi honia anything Yesu Kristo ba emra no womo compound ho no womo tonton enwan ni niema na ne board no kopa mumu firi ho no if say ni nyina ne fa ono no ho ne nkwaje ho na no wo ye we say sa ase dana no besia it was a replica of what was in heaven. That's right.
osoro de no say hweso na ye no nyame ka kire ensusuye ne bibia da ho pepepepepe ompese ebe ye short ana ebe broso and ompese the inferior team bia so be dey ebe ye eninti na wenum nyina it was pointing to the savior to come wa oni ye ba betina kan hu say ebda no so for atonement day na na Israel for mu ni agro to na me say me person betina mu ense ebetu akoso adisuan senke to both Levites no ekwa no mo fa so ehihye o mo ntare o mo bibia de bemo just everything was distinct pepe fire nkwaje we say onyame ba be dey abetina yemu onyame on say last week adisuan kura ba bi wo kan wo say se mokoja mo na kura mo fa implement nko mo ntutu efom mu wiya mu kata so na mu kofie fi se nyame de bia da camp no e but they didn't realize no nyame ka won ho this is what the point ya afi nyame se me be yi me ho di a kire mu na mu hu se me nyame me ne mu nanam be come ho it was a let them make me a sanctuary that I will what be in their midst unyame ne ni kunye o kan ye ho chabre wom ne ono man nante for over 3-4 months yes afedi o pese o kire mo se me nyame no me nam ne mo na mo enti me betra mo na monye bibia se de atom ne homobro no ma kire mo se monye no enti anuanom God in the midst of his people no was through the sanctuary. That's right. Was it that way, oh Lord, is in the sanctuary and then what they kire wo na kwai that's it. Me that's it. That's say waji breda wacheche musa e de amaye abuzafo adusiana aye de pa ye gusuara yenhwe na fe yen sorry so afi ye hwe o se filled with the spirit of God and as onyankopon honhom ahye no ma yenhwe onyankopon per special assistant and I said o per se wobeboa in terms of say omobesi tabernacle no na omatimi aye pepepe na so ani na ye no yenhwe sene onyankopon per se obeboa in this way in Exodus chapter 31 kind from 1 to 6 no yenhwe instruction be e wo hono mo na ehun de betumi asu afro Exodus chapter 31 1 to 6 no me tira o se oyi Basler ne Oholiab se wonsi entomadan na Awurade ka kire Moses se hwe mebo hoba uriba Basler ofri Yuda awusiam edin mafre mo mafre no na mo de Nyankopon honhom na me de Nyankopon honhom ma hye no ma nyansa ne ehunumu ene nimdie ne adwenie ahodo nyinaa mu se onfa nwene ho ne nitrim na oni sika ne dwete ene kobre mfrafrae ne oboa wasne sisi ademu ne enuasen mu adwene na oni adwene ho do enyina na mia hwe mafa ahisamak ba Oholiab a ofridan abusaku mu maka ne ho na nipa owo nyansa akoma nyina mede nyansa mahye won akoma mu na waye ne mahye wo eyi nyina ehyiade entomadan ne adanse adaka eno ne empata adwa no a esisi so no ne entomadan no ho no ade nyina amen good Foster ma wona okai kama say yentwe mfuni a onyankopon etwa kire yen wo ha in terms of ntomadan a wo se wo nsima ne nkrofo a wa point no ho mfuni ti say ndase mse additional chese nyina no ihu se nyame prepare bibi ama waba ne nkrofo because nye de bia na ebi hu se Nyankopon ne but opese obetran mu na fe relationship no eko pepepe enuti se de Moses call na of 70 no ni omko ni ade se de di kankan no na ni nyina replica ewo sa tabernacle no emu enti duru ho se afi ese nyame ehwe se de nyame ema Noah nyansa yeah na onipa bia amfa na dwen
anya pamadaka no Yes. saa na odi nyansa ma Moses That's right. President Noah Yeah. pamadaka no emu se nyame aka se osoro paradise ayeko no ma adwene mu da Yeah. se ate ase saa ma adwene mu da enti bibia Nyankopɔn ahyehye ma nipa biara no nyame ene yi kyerɛ nipa nyame yɛ nkyerɛwa unhu enti ase da ɛno nti na onyi heaven kyerɛ ye no yennim sɛ ne heaven teɛ ɔse sɛ de sika kokɔ ayɛ ka ho asɛm no ma adwene mu da nti de ka nyinaa no ye de yano ana ɛka ne saa yes nyame yi akyerɛ nyame yi kyerɛ John Okay. so good sika kokɔ ne nante so ne ade nyinaa nyame yi kyerɛ no nti but sa pepe na tie nyame sɛ obetran mu ana ɔka kyerɛ Moses ɔnka kyerɛ saa do freedom abusan whole Basilea so what's the name yes say ɔde nyasa nyinaa ma no sɛ ɔmfa ɛnyɛ saa tumada no because the oil nyinaa nima o provide nyinaa good worthy sumbo pa nyame amma osa nyasra wotimi nye because omo ye nyinaa nnua ne edema carpentry works ne ade no moye but we dey go beyond that asanya kopon ka kire na we chen say nyame ene nipa ana ye adwuma Sa. nyame amfa dwumadi anhye won sa wotimi nye da ana wamfa ma Juda mu abusia no so ho na Yesu fi Yeah. na Dan na abusia no na sa 12 tribes no Dan abusia no mu no hwe Yes. but nyame obi Aholiab efiri ho ebae ebe kan ho so de ahye nsa ekire se ne eti bia no e man ho kwan a nyame di dwumadi papa ebe hye nsa na aboa yen ama tena obetena yemu na okan a se kan ba ya obeka se moye we by the 7th day no Yes. ma obi a nya hwe Sa. e kire se nyame no omko nyina no homeda no ehu hia no na che se ono omko bo hyase so nyina no o prepare om se de be yam kodu kina wa o be continue edi homeda no so Sa. ti adofo no o ma ye hu se emu se homeda na twam homeda no wo ho na eboa ema enu mienu eni Nyankopɔn eben Nyankopɔn na ma yasomdwe na ma yahoto apart from say eni eben Nyankopɔn no yenya asomdwe e wo adwuma ho na ye adwuma 7 days 6 days na 1 day no wo de home no e be boa wo health Okay. what I say apart from spiritual empowerment no wo health so no e boa e improve enu ti no mo ma yiti Nyankopɔn asem yiti Nyankopɔn asem a na edi so a obeboa yen obekire ni a yenhu yenteye na etime edi so na akire ewiase nyinaa se ye onyame bia osombo amen Madam Wasipa my but me business as way like oche Moses okun aboa or the pete and they say kasa ye sa de we nya abosonsom eno na Yesu Kristo de ne mogya no beso ano so wu ye no aso dem ho ntimada no etifri suru kosi fom that's right say that sacrificial system na dey etu atwa enti nne no ye ni hu kwa bia se ya so dem ha enki ya so dem akra betimi ekleni ha enso boto so kra ye num kra ne yegija na so dem ha biscuit ni awe ni yegija na ha na yi wa ha na nka mu jabe ka ka so dem akra intimi ntra thank God say odi ne bakro no maye se de be ya ye be gine di na yenya nkwan ni awie no mu na ne mogya na nam ka se titimrem se de ne yena nanom ye no wo so mu kuma boa ne sa wo mu wia na ne mogya ne de apetepete fie ho na akukọ a ne kun no a ne mu de no dua ne nyina ya trase ne edi enkabo mu na Yesu Kristo mogya no ebe ka che nti wo se addition edi twato no fill with the spirit of God and am se maye ho kwai no na ye me honhom ne tran ye mu a Yesu ba besesa ye bibia ebe ye foforo and say David emra ukoye sa boni na usufre urade say create in me a new heart man reading the baby say David is a body no be a clean heart with a new spirit it leads us into obeying God's
word and commands. Yo, me da say na yɛhwɛ adeɛ ba ko so sɛ yɛpɛ sɛ yɛne Nyankopɔn anya ayɔnkofa pa enemre Kristoni yɛbɛyɛ den. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛne Nyankopɔn nya good relationship now you Kristoni and because Nyankopɔn always pɛ sɛ yɛnya good relationship with. And that there must be a constant and consistent way of living. Be a wasa ye. Ne ni Nyankopɔn tumi nya yɛbɛyɛ den a Christopher ene. Onyabisa. Amembem kakra ha. Yɛhwɛ Israel for kwanto mutua na ɔmo ne Nyankopɔn communication ya. Wouldn't say Nyankopɔn de bia or you willing say oni ebetena or you willing say obey improving or you willing, so he's always or trying say ye be willing say ye be na juma, okay, and now say be willing say ye be din imraso immediately I be show that way no, then he's already there. Inti bibia ye bia no esi ye ma ye kai ye ho say esi ye share ye ho ye ni nyame yesere nyame se oma ye sa akoma no se ye pese ye na juma yetimi nya sa akoma na ye ne communication ebe ye so often and so frequent say enemo obi yi a kire wa wo be hu no nkofo mo gira on chen na akwa mu wo mo ntiase yo the American ho ne say Philippians 2:5 yeah or say let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men, and being found in appearance as a man, he humbled himself. Obi a honhom na wono no obre no ho ase. Fi se Yesu Kristo kura wo ya di nyina so tumfo no wo so sane ba asase so be bre no ho ase. Hwe a communion service no ase first I know establish onu amudi na chi mu masa mo ne nenam no no mo tete obi apese obe ho no yonko na ase. That's right. O fata wo first so say o mo si Peter say ja na meye we si meye John say o say there be say the me yama mo sa so na mo nye dey anyansum nyina any humility. That's right. Ahobrase say ye ma ye ho so ye ma ahomaso ma ye mu ye bebre ye ho ase ne ye fa Yesu Kristo so ba no ne ya nante anuanum ya ne to bia ye se ye boni nti there be na ne nyame pe na emu wo pe consistent walking with him. That's right. See ye bebre ye ho ase ama no onu anyame no be yi ne ho de ade so Yesu nyine no wo se se de ye ho ma no a onu a o se ye nye se ne ye nante nko no onu asame ye ho de me ye de ko eni nti ne se de ye ho ma nyame ne ye bre ye ho ase a onu abe ADA nye ya hoden nye ye nyansa nye ye nimde was but by my might but by my power, not by man's might, all right, but by God's power. Yo me da say first I want to say last week and last 2 weeks lesson 8 memory verse no yeah or say you have seen that what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings, yes, and brought you to myself. Now therefore, and a condition yeah, if you will indeed obey my voice, yes, so and keep my commandments, so I don't know everything. Say koso iti nyame ne etra na asem ni mu a eno ana ene ni kita hodi no ebeko se dia kono ye say ye avoid nyame asem a yes nyame so ba avoid ye enyo no kan ba avoid no but ye no na keep distance manye nyame dia always no obey but yen ana ebete ho efinya kopon yeah sabenity. Amen. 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 Madam say my idea pass mama mo ho kwan na twedi ampo nyankopon edimu adijuma e wo sa okwan yesu abusiafo mo so ye beda mo ase pass mo anyi mo fidie amfam free London Ghana memenda akwanfo Sabbath school na fe chosemu empensempensemu adisine to su du no na maboafo ya boa ye de abrewe dasende onyankopon ya adoma ye de adutua etoso du ba akono so ebe 12 so o say apostasy and intercession achisan ene dima ye be hwe eno susua hunu a Israel fo no ko mu
na yenso yesua adusua kese edi afrim nim se ne die ya yi wasua bibi pa edi afrim sa na yenso yesua bibi edi afrim so wo hwe ya obetimi de comment edi ato your YouTube page na se ye be ready na fi ahwe mwa enu susu ya wonso owo ede emaye katwani e bia obia na mema ari insha so emaye Radio da se esrau se adishen bibi be kobia na ntiase enye adwuma ne nipa bia opɛ wasɛm no dom no na ma no honhoma ntiase honhom a wɔde bɛte wasɛm otumi de ayɛ adwuma no otumi de abɔbra ayɛ nso a yɛbɛtena ha yi dom yɛn na yɛntimi ntiase na yɛntimi mfa enkyerɛ yɛ adwene yɛmfa ntimi nkyerɛ asɛdeɛ wopɛ sɛ yɛkyerɛ no when you saw the Bible, amen. Amen.